Akoma FM 87.9 Kumasi. Orville Bright mu a ɛyɛɛ aeroplane. Larry Page ne onua Brin, eh, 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 Brin a wɔnom nso yɛɛ Google. Jeff Bezos, you can name them including Bill Gates. Nnipa akɛse a ɛwɔ wiase nyinaa a wɔatumi ayɛ productive to themselves and their nations no. Me nua ba, eh, me nua aduane aba, ɛyɛ their creative engineering to a problem, solution to a problem. Ɛna yɛde turn around. Me nua ba, me nua aduane aba, nka yɛhwɛ mu sei deɛ a, ɛneɛ nka yɛbɛhunu sɛ wo a wobɛtumi a generate solution to Ghana yɛ problems of unemployment, to Ghana yɛ problems of inflation, to Ghana the problem of exchange rate no, saa nipa no ɛna nka ɛwɔ sɛ yɛhyɛ wo ma. Nanso awerɛhosɛm ne sɛ, me nua Aduana ba, yɛma wo Ghana a wobɛtumi adi so, ɛfiri sɛ su a woyɛ no, nyansa a wode yɛ adwuma no kyerɛ sɛ wowɔ fie nyansa. Nanso yɛ politicians, about 80%, menka nto sɛ bi. Deɛ mɛtumi aka ara ne sɛ, borɔfo a wɔnom ka no, they operate with conventional wisdom. Enti deɛ youth no ka ne sɛ, Alan Kwadwo Kyerematen, wɔnyɛ just a technocrat. Wɔyɛ obi a sɛbe wode sika ma no sɛ wɔnyɛ biribi a wɔbɛtumi a use sika kakra a wode maa no no atumi ayɛ aberɛ a wɔmmɔ Ghana korɔ no. Aduane aba nipa ɛkyɛ 400 Ghana cedis. Ɛna anɔpa yi meyɛɛ calculation bi. 400 Ghana cedis a nipa ɛkyɛ no, youth no se memmusa question bi. Wɔse ah, dialysis machines. Aduane aba deɛ ɛya wɔ wiase ne sɛ, ɛwuo deɛ obiara bɛwu. Nanso sɛ woanhunu da a wobɛwu ɛnha wo. Na yɛ papa nom, yɛ maame, eh, yɛ papa nom bebree a wɔn mu kidney asɛe na wɔda dialysis so na yɛrebɛto Korle-Bu ɛrebɛto dialysis charges nom, service charges, na yɛ papa nom srɛ sɛ aban nyɛ biribi nsubsidize saa figure no. Wɔse Me kootu a, wɔse Ghana bɛhia 961,000 monthly subsidy sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛ papa nom a ɛda dialysis so no, yɛbɛtumi abɔ wɔn ho bra ne asɔ wɔnom asere na wɔnom atumi anya ayaresa atena nkwam ahunu yɛ papa Alan Kyerematen ne suadehunu kɛseɛ a ɔpɛ sɛ ɔde ba Ghana no. Afei yɛhwɛeɛ a, election a yɛde yiyi MP Awerɛhosɛm ne sɛ Madina ha deɛ ɛna mede yɛ me point in case Madina ha deɛ nipa baako watua 400 Ghana cedis wɔnom ɛkɔto aba ɛyɛ 1574 me nua Aduanaba wo multiply a wonya 629,600 fa multiply 275 constituency woba abɛnya 173,140,000 Ghana cedis. Yɛse ahia yɛ. Wei times 4 ɛna ɛyɛ sika no a IMF yɛkɔpɛ ɛde abɛkyekyere yɛn man no. Enti aduan a Bakwasia youth no busaa anɔpa yi enti a wɔn twe kɔdii yɛ papa Allan Kyerematen akyi ne sɛ, so sei ne yɛrebuild society? Ɛnneɛ me a meyɛ middle income no, me wo a me ba no hyɛ berɛ wɔ ɔman yi mu no, ɛte sɛn? Ei, deɛ picture a yɛretwa akyerɛ yei kyerɛ sɛ akorɔmfoɔ ɛbɛtumi abɛdi mampanyini ne MPs amena yɛ yie. Ɛfiri sɛ, ɛɛ yɛ papa nom a ɛyɛ nsa obibini black man nom. Nana Akufo-Addo abɛn yi baayɛ, Yoko ɛɛkyɛsi wɔn, ɛɛhwehwɛ wɔn nsɛm mu sɛ, Ɛhene na ɔnya wɔn sika firi? Deɛ mebusa Ghanafoɔ ne sɛ, na youth no sɛ memusa wɔn ne sɛ, ɛhene na ɔnya wɔn sika firi a yɛtotɔ vote ama yɛne a ɛnka yɛnim nyansa, yɛne a nka yɛnim nyansa a yɛbɛtumi de atɛne events around no yɛakam. Enti sɛ me wrap up a, yɛ papa no ɔnya akwanya kasae. Kasa a ɔkaeɛ no, deɛ ɔde too dwa bi ne industrialization. Wɔse sɛ Ghana yɛde mfididwuma ba Ghana man mu a, sɛbe ɛde adwuma bɛba. Na ɔno ɔbɛyɛɛ trade minister no, wɔde adwuma bae. Yɛmaa no 541 million Ghana cedis. Ɛne ɛmaa Doctor Bawumia 2.4 billion Ghana cedis ɛna ɔde yɛɛ NAPCO. Youth no se Dr. Bawumia $2.4 billion Ghana cedis a yɛde maa no sɛ wɔnyɛ NABCO no, adɛn na NABCO agu na 9 months NABCO nkwalaa ɛyɛ adwuma no, yɛntumi ntua wɔn mo ka, na ɛnso yɛacapture wɔ budget mu dada? Afei mi papa no ɛkɔ digitization a ebi se ɔka sɛbisɛbi ama obi wɔse te, information technology. Information technology no, meka asɛm on records efiri sɛ mete yi, manya akonya ayɛ programming da. Beebi a information technology ɛyɛ adwuma biara, eripu sika de ma sɛbi enipa na ɔte mɛnum no ne ɔman no. Me nua seɛ pɛ example a meyi 2023 billionaires a ɛba abɔnten according to Forbes a, emu mmienu, first six no, emu mmienu pɛ. Deɛ odi nkan, Bernard Arnold no, ɔwɔ fashion nti mi nka n'asɛm ba. Ɔba technology ma ti o, Elon Musk ɔdi ɔtɔ so mmienu, ne net worth ɛyɛ $114 billion per annum. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa, Jeff Bezos, ɔno nso ɔcreate Amazon, ɛde sika $114 billion ne ba American economy. Larry Ellison, Oracle deɛ ɔyɛɛyɛ no, ɔno nso sika a ɔde ma ɔman no per annum yɛ $107 billion. Woba Bill Gates a ɔbɛtɔɔ so five, mɛ jump from fifth to five, Bill Gates, Microsoft, wonya $104 billion. Nti deɛ youth no sɛ memusa Dr. Bawumia ne sɛ digitization, digitization ɔyɛɛyɛ efiri mfie 8 nie no, sɛn na ɛde abrɛ Ghana rather than taking away? Alan say ɔno no digitization plan no, ɔba a ɔbɛsi infrastructure bi te sɛ Silicon Valley, na saa Silicon Valley model of project no, wɔnam so a empower the youth, wɔnam so a generate solutions no to yɛn ayɛ problem, to promote efficiency, to yɛn ayɛ problem, to promote businesses, to yɛn ayɛ problem, to empower the teeming masses na wɔn ayɛ programming so that we can create the solutions ourselves. And sɛ ɛnyɛ obi ayɛ no solution wɔ aburokyire na wo akɔ akɔfa operability, broni ayɛ n'adeɛ na wo akɔtua sika ɛde ba, wosi yɛ mɔ ɔsamrane sɛ wo solve problem. Me nua aduane aba, mede ma no sie no na mekyerɛ sɛ yɛnum nyinaa ne nneɛma bi a yɛ papa no ma ɛwɔ politics mu yɛ no akyerɛ sɛ wɔn mu ni fie nyansa, wɔn mu wɔ buku mu nyansa, na Alan Kyerematen ɛna kura fie nyansa a wɔde bɛsesa Ghana hyɛ brɛ. Thank you very much. Fuga, brɛ mu na yɛ. Akuma FM 87.9 Kumasi.